na ansana no on says what dwen wani ehuna bere bia no se omama bi ana obi a oye kese bi ebo bra ko nanim na ote ase a okay ya na opere so obenya akonya akochia ni krom hene ye wa Asante me de memfo Asantehene anya hweso right ana nyame mfasa ma nipa ne free mu nso a abusiafo koyi ohina sotere emfa ho ne Asantema ntem ha ana Asantemem ha bebi o nipa kro no free okay na me be kyerɛw adekro nti a se wo ye mama bia o so mo ani kosa ade no okay Asante yidie mu no akwada bia ne papa sunsum ana bo akwada no ho ban eno ene esu papa dware ye frɛ no nton no okay to papa sunsum no e kata akwada ne so ti akwada papa sunsum ana odin no e din pa se honhom boni bi benya akwada no ho kwan wodine to nkyene a sunsum ba ko a e kata o manfo so eye ohene a ote akonwa so ni sunsum okay ohene a ote akonwa so ni sunsum e kata o man ne so ene emufo so enti ebere bia ohene de ne nsa begu so abom pa ya ma wo anode nsa be so fom eyi apa ya ma wo no eye adwuma okay so ne krona so ya so fom kabu system gu so a ebe ye adwuma wona gi tro konkro di kra ka se so hen papa be di o man so a o man fo ho ye de eto wo mo amen kan se ba ko kire hintasem we wo hen a wona nyame ntem eye no so obom pa ya nyame tie ni ntem chen sofo ohene a wale nukuredie eye adwuma no obom pa ya nyame otie ni ntem chen sofo obedme nya sofo a wo a particular group bi efe bi na hye ne nsa na mo ohene de obi a otie asase so bia no wona ntem nyina fo de ma ono eni onyankrompon so it is ohene se wona nyankopon ntem ya obom pa ya e kontem chen yosofo mpo na de omne se ubobra na uduru baabia na wo sa akwanya no a kokrom hene ho ne ko sempa free ne ho okay enti ade ba ko a Asantehene oya ade pa a megina baabia yi mpai pa ma no ene se eduru baabi onu atimi gine nani mo hwɛ mo nana we ma me Asantehene skas na be mo Asantehene anyo sika ne hia no bani pa na ba odin mi nisa gu ne so no abom pa ya ma no ana nkrofo so preso be ko Asantehene nim omo munim sa de no de asofo nyina aka omo preso be ko asofo mu di yo nyina mo ko be ko Asantehene nim so nya de nisa gu so obom pa ya ma wanu ano no uye bibia bon se esisisi ma osa so ati ase right and we are a Manchester City abranti Jeremy Doku yeah Global Memphis Depay former Barcelona international star onko umbetu America bo hinenim oka se kwa abranti e friend say movie star Idris Elba obigina obai so eti wo hene obi a obie kwan ma ne manfo an ma bo Jeremy Doku mama hweso Germany president ne baaye no otumfo hyedan na ne app businessmen e wo Ghana ha ne Asantehene ha ana odi omo chia no so eti hia pa enu ntina ya manya won se so obi free mu a ombebu Asantehene amane omna anase ni pe onye Asantehene busiani as long as we Asantehene no obobere du sam pompons wona de awesome ko bo Asantehene amane ni se ntia ne se hisi ati hey so Asantehene bi bo bra no koye nyamo ho se mo wiase nyina e ho adi ne da ne so edi ka omeka so Asantehene ansakra ka so e Ghana ni so ade ase edidim bone ye dey e bebra Asanteman enti wo hene pesa ni man di yensu nti no bebia ne ma obi ebo brebia ne di ekire se obetu se nipa kro ne fo no abobra pa mamu anyam bia beka Asanteman no correct enu nti na dadlum be yie ha ebusiafo ba yi Asantehene asutire no free se also Asantehene se eye no je nyina be koyi ne mu anyam no ebia ka Asanteman nyina afi yem komensia aye friends e otumfo sama hena hemfie o de